some here papa. And na yen kasa mfa Noah the prophetic office no say ni difuo eye a Nyankopɔn fa ni ma na me difuo ne ho asam ne ye ka ni mo ne ye ka ne tene abrabo a owura yi betena asase so eboye se de wosusum Nyankopɔn efaaye no ena ne ye beka ho asam ndi woye Noah ne se ne ye Noah ne dia ene ye bedwene se de Noah nso edwene ye ne ya said you know what a year. What would you be a fashion walking himself? And that's what and there we know what a brabo ben now, Bobo. Now, brabo ben a new boy. I've been ben and who knew what to him. And the young cat, the commercial and the Jumedina and upon the dear. The money a cat, now brabo born will be assay. Say, you know what net they are. And you obey no one, Yuma. And a brabo knew a boy and on son. Ye be Bobby. Yamislu. Tene ene de betena se ye betwe hu afri bone ene ne ma enye nyina ho ne asum Nyankopɔn awo no kure mu but ye no one ne no being Noah today is a great blessing and no kwasem ne se we no one pa de a na we nshira pa na asama na ye kan free Genesis chapter 1 ye kire se Robade ka kire Noah se una mahu otini ni manim awonto to aso yi mu enti woni wo fie nyina mo nkwada kanum na asam kasie bi ebesi ewiase na menye wo nkwa ase no ye be hwe tene the importance of righteousness tene hu hia pa everybody say de wade kan ani wo se wona mahu wo tene ni manim awonto to aso yi mu everybody anka se wona mahu se wo yesikani bilonia o manim awonto to aso yi mu indi be se kwada kanum na menye won kwa be go me hwe wi ase a onkwa popuni ni pa wo sika pa ye o manim te usika ni ntimi be hwe ho na majewo da bi Nyankopɔn anka saa wo yenye very careful pa na jesa kwa yesa Nyankopɔn ehwe asikafo rich men na anka age wo mo ni mo se wona mahu wo tene ni manim awonto to aso mu ebade anka nche ni wasa wona mahu se wo ye ohiani wo ye poor man o manim na wasem o mobo wasem o ya wo sore woni de wudie ahokyere nko na wonamu enti ebesen kwada kanum na menye won kwada bi nye ni hia nti ti bade agi Noah ne bade sebu Noah no bade an kante Noah se wa hwe ni hia wa hwe ni sika wo ni mo se wona mahu otene ni ti ye be heten ne hu hia pa so bade beji ye na se ye Noah ne de a ye bedwene se de Noah dwene ye na ya ye se de Noah ye oboten ni abrabo ebade an kan che Noah se wona mahu se wo ye doctor o manim anampo na ye professor o manim awonto to aso yimu wona ye educated person wasua ngoma pa ya kwachiri anampo ahofe de wona me hwe asase motesu ya awonto to aso yimu wona wo ye ene de oba betin nu agina ho ba ma betin nu agina ho wona ye handsome pa ye o manim ana beautiful person o manim ti besen kwada kanum wan kan sa ana me hwani pa wo wiase ya wo pa na wanyini wona wo bokokora pa ye o manim ti besen kwada kanum ni mo wose otani nti besen ko ana wona mahu se wona ye a businessman in this generation I want to aso mu de wo pa na me hwemu pa de a wo ye businessman ti besen kwada kanum wan kan sa ni mo wona mahu se otani ni o manim awurade animu ni nipa nim awurade anka se wona mahu se wo ye dwomtuni ewo manim singer woni e de pa ye wo todwom pa wa wonto to aso mu wonyom so fom na pai se de wo si todwom pa na de besen kwada kanu agu anka sa ni mo se wona mahu se odwontuni wona mahu se tene ni righteous man ewo manim awonto to aso mu ndi tene ya de bi ehu hia pa abade anka se wona mahu se wodifo ewo manim ndi besen kwada kanum na wo de wo hye nkom pa nkom de wo ya de papa wo nkom hye ni besen kom ani besen ekwada kanum ana so na mehu so na wo ye bishop wo ye pastor wo ye evangelist wo manim ni besen ekwada kanum so evangelist ye na meje wo so wo ye so fu na meje wo da bi wo na mehu so otini ni wo manim nya so na wo ya so pani wo ye de kin wo manim besen ko adakanum ni mo otini ni wo manim na ni wo mu ne se sa wo ye doctor
we are professor, we are single, we are businessman, abrabo ko atia you, fatan na eka ho. Fatan na eka ho pa yi pa, mo me matan ni kan o ya abrabo mu. Ya ni e pa ha bia akro, ya ni e be se Nyankopon ba waje ye nkwa no. De wo ye bia wa abrabo mu bia no, de wo ye bia se ahofe, so wa sua nwoma, se we ye doctor, so ye hwan, so e de be na wo ye billionaire, wi ase nyina na wo zika, fatan na eka ho. Rade eji no no, wa hwe de na no na owo. To God, the most important thing in our training. The can bia no second matter. Nti ene no the kaka ho no abedi kai e woni pass tremu. E na de hia pa na betoso mienu. Se ne ho asem a nyame Nyankopon hwese ye bo no. Ene nya ne ho hia nipa. Hemu ene de abrabomu ene asetremu no. Ene na abedi nipa kai. Yenye very careful pa ye pa. Ena asori abu no bia de asori na e wo hwan ho. Timu gwa sen krabade beka chi no wan say bona me hwesa ase we su a wona mahu say wo ye presbyni e wo manim wona mahu say wo ye roman ni wo manim wona mahu say Pentecost ni wo manim ana deeper life ni wo manim Church of Christ ni wo manim ana say wona wo ye salvation ni wona mahu say wo ye Methodist ni the bride ni wo manim bride of Christ ni wo manim de be se kwada kanum da bi o tin ni manim Ndinya sorry a different yes wona mehu so ye SD ni wo manim me hwasa ase we so wona mehu so wona mehu sa wo manim be se kwa na kanum I wonder to aso mu de obi ni wa o ye Roman ni I wonder to aso mu de obi ni wa o deeper life ni nkwa na mehu wo te be se kwa da bi wona mehu so what ni ne mo ase ye very careful pa ndi asem ni nkosi ba boy bebre be sie ya adwene na ye hu se nyamesom de Nyankopon hwe ya abrabo ho na se the radical change no where implications a woman said so when you are telling ni ewo binum animu a manim de we are telling ni so nipa nim nipa bi hu so wo tene a me de me hu so wo tene so when you are telling ni ma ebinum a me de we are telling ni ma me ayasam kase pa ndi ye tene na ye bo obra papa no a great blessing pa Nyankopon anim no ye tene ne nipa bi animu o ase Nyankopon edi no dance ye Nyankopon agi no watum eni so nipa anyine ntumu a me de meji wutum sa na ba de kan so nipa anyi ntumu a me de meji wutum so nipa mu a me de mebu minim de wo ye na meka say being Noah today is a great blessing and you should papa so nipa nte wase so nipa nte wase a me Nyankopon de mete wase wate so nipa ebu se wontene a me de mehu se wotene na Nyankopon ohwa koma ewani ne bu bem se ye tene Nyankopon hunu se ye ntene nso Nyankopon hunu mu ye na adae ho ene kristo bo bebre nu a ye nya atwom ne dadae ho ye di boni wo suma se ne ayabaye ho sa yabaye ye ho se atenefo Nyankopon anim de ade nyina de adu Nyankopon anim o wa wutie me ye very careful pa na the kind of say no one kwa na na wote ni o wasa awondo to aso num dia ene ne no abenya problem pa won kofo bi a wo mo de wo mo to wo mo so wo ten no mo ntene kofo bi o bi so mo kwa sore yenso ye difo yenso ye kanya mesem yenso ye sum Nyankopon no mo nsum Nyankopon ye wo no kurem ni Nyankopon anyi wo mo ntumo no o mo ni no abedi esi pa yenso no wa de o weta so no wa nyamesom e ye nweta so determination so woni me say erade moburu hu so ntewa wutie me so wotene wo Nyankopon anim nipa nte wase nipa bi ha wotene ho a e ma nan haw e mem pa ba never give up na Onyankopon de Onyankopon ehwa koma mu Onyankopon ehwa ya abrabo Onyankopon hwe no wa abrabo nyamesom nweta so erade ni matene fo akwan abone fo akwan beyira Psalm 1 verse okay Psalm 1 verse 5 wa say erade ni matene fo akwan erade ni mekwan atene fo fa so atene fo fa kwan papa so ene pesika atene fo kwan papa so na wareye atene fo kwa efa kwan papa so ene ni nipa tena na abone fo kwan de ebeyira Nyankopon ni abone fo kwan sa abone fo fa kwan bone so ewu brabo niema enye adwaman ne kro no ene niema enye ena abone fo eye rari ni matene fo akwan ndi in fact say yeni Nyankopon ebe nante de ya ne wo se yebotene ya bana wo simple definition kra na de ma retu so ya ne say wo ya de etene a wo ye ade etene Nyankopon famu a ana Nyankopon ani so a ana wudi Nyankopon asam so a Nyankopon bu se wo ye tene ni to walk
in the ways of the Lord, to practice righteousness, to be obedient to God, and also obedient to divine rules. So you can go past 1 John chapter 3 verse 7. 1 John 3:7. You can count when you have the Radia Semen so actually or say, Menkuma Momo Bia Nadamo, dear or your dear etneno, or tenesa dear or non so etne. On Bia or ya dear etni bia catan in you, or tenin in you bia or ya dear etne, at the tene, Unyamupa de tene, on Obia or ya dear etni bia what tene, said in Yamupotene, Namupon watene, and the Utina no. And ye better said you about it. Sorry, you. Men can't sorry as I'm saying, me a Methodist and I'm a Roman in once a man, anybody won't wire home, and my cross or yache. Now we are as an America. And then the captain and yes, and say, Papa. Obia was Obia or yard the tenny piano or tenny said in young pawns or tenny. With the riding or tenny, when you're concuni, the castle bit tenny up. Obia or yard the air tenny. Now to know that what is right, no. You must know what is right. And to do that which is right, no. And righteousness, no. You must know what is right. And don't see idea over the 10 on so. And so who are the 10? Now who are the 10 knowing what is right is not enough. I don't want to but also a practice here. Who are the 10 and who are the 10 and so because nanso no so bi so be hu ade etene dia this nipa no twene konkon no na emi hu ade etene nti baba ya de tene ne so no wa ya de tene nti wo ye no wa ne ene wo ye no wa na ene se wo ni no wa abasase we su a abrabo be na nkaye bebo esu be ne be da na di na esu be na no wa da na di na se ne nyankopɔ si hu no nti ye ni na New Testament, in the New Testament ne dia Jesus Christ is our righteousness apamu fro mu dia Awurade Yesu na ye tene Would you already use Christo di? Nana Sambet Naumu. Now the Yadi Asam Yaduma said Yabadi and Nanumu Sam Yanantum Pedia. Unyangupo, who you say are 10 for, Unyangupo be a 10 for. And you will be a 1 year Christo in Yanom Fanasam Yadmabiano, Unyangupo in Nonatin in Wakaya Roma 2 Corinthians chapter 5:21. 2 Corinthians 5:21. Nasa Sakai Romans 5:19. Romans 5:19. Na Philippians 3:9. Ni nyina aka nwa asema kire beka nwa asempa. Ni monya se bia wodo no na eka se na magi Yesu edi magi Yesu de na ekoso no ada bi. Ni mo say Awurade asem timi as a sign. Na ten na yeka nwa asem no ye were 2 types of righteousness na ho. Ten ni humienu ye was self righteousness. So onipa no eye ne ho nipa ten ne nipa nkasa ye ne eye ten ne. And ye were righteousness of God. Onyankopɔ tene ti no wa na nye ono ana tene o en se nye ma bia ne no wa no asusu na ni so tene na otimi eye se enema na se ye nneema bia etene wo ye ne yankase ye ni so na enyi Onyankopɔ asam so a ye ne yankase ye tene my Bible say ye ne yankase ye tene so te sentima go fi Onyankopɔ anim ye papa ye ba ye adwo ne ho brase na akɔ nipa nim ho brase no ne ade ye no okay Bible no say ayete sentima go fi Awurade anim Isaiah 64 verse Isaiah 64:6 Isaiah 64:6 or say ye ten te sentima go afia fi Onyankopɔ anim nti Onyankopɔ anim no ye ten na te sentima go fi Onyankopɔ anim enye se bia Noah enema bia ono anso se bia eye na tene wona so a na otimi ye nti Onyankopɔ ma Onyankopɔ bu ni so ye ten na ni da bi Nemo Nyankopɔ asɛm ɔnante mu pɛpɛɛpɛ Nyankopɔ hu no nya ne duro bia ne wɔduro wi asentete pa bia onya fi na wɔfo hɔ ɛne Nyankopɔ hwɛ ho de kyee no nemo Nyankopɔ asɛm ɛba ne nkyɛ ɔnante mu odi so pɛpɛɛpɛ no ɛne bade bu ne sɛ wɔte ne ni ti sɛ ye Noah na abrabɔ ba ne yɛbɛbɔ being Noah today ɛne we Noah na abrabɔ ba ne yɛbɛbɔ nemo ne sɛ Noah no wɔte no na ɛyɛ ahoɔden Nyankopɔ de maa no onya adom Awurade anim no wa no odi Nyankopɔ asam so no wa tene firi gidie mu ka Bible no say no tene firi gidie mu gidie Awurade asam na ba ne nkyɛ kenka Hebrew chapter 11 verse 7 gidie ti na wɔn mo de gidie tena se na nyinaa gidie di wɔn a tene e firi gidie mu ne nso no ɛno nso amaya tene fo Awurade anim ti ye kan kɔfo a Nyankopɔn nam gidie so bɛgye wɔn nkwa a no wa ka ho bi ɔtene no wa ne tene ne firi gidie mu sa na Bible kan ye Awurade asam ba ne nkyɛ na wɔn to so
no one no on Nyankopɔn akwan so pepe no odi Nyankopɔn asɛm so a entosi ne kra oyi ne ho firi bɔne bia ho ade a Nyankopɔn bɔne sɛ yɛ bɔne bia ɔtwe ne ho firi ho sɛ ye no one na ye nso ye betene sɛ ye no one tene efiri didie no mu no ye bedi Awurade asɛm so pepe ni ananto Nyankopɔn akwan so ndi no one na ɔyɛ oka Bible so no ɔyɛ pɛ wɔ ne bere so nipa mu yenka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ Genesis chapter 6. You begin Genesis chapter 6, 9 to 12. Ni ahwe. Ebra na nipa nyina se Onyankopɔn anim. Ne bere so nipa nyina ya de boyefo, wicked generation, corrupt generation, adulterous generation. Our say any adwaman abusua, violence, prostitution, gambling, lesbianism, no ne sodomy, gay just say eni edin entokwa obia say obia e de ope nipa muhwe nipa nsuro hwe nipa mfere hwe yese obo hu na obi na obi kuna koda obi na obi kunu no na koda oba bi no obi kuna koda na obi so na obi yire na obi so na obi yire koda adwamammo became fornication became the order of the day, very common. And obi ebi adwaman fe na theater se enkwada obia se na ekoi na so Nyankopɔn anspare no wa bere so nipa na omo adwamammo no omo kro no omo ware saye no omo wudie Nyankopɔn saye omo a enne yenso afirase yebo saa bere no bi na yehwe no wa ti no wa Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ wo na mehu sɛ wote ni wo bani yenka Nyankopɔn asɛm no oka Bible no ewo Genesis chapter 6 11 to or say nenka or say na yeni no wa won to aso me kan free na ho no wa yoni pattern ne woni wo ye pe woni bere so nipa mu no wa ni Nyankopɔn ne nante ye no wa awon to aso no wa ewo mabari maba sam ham ne yafat na asase ase wo Nyankopɔn anim nipa na ne adin ahye asase so ma na Onyankopɔn hu asase na hwe asai efiri se honam nyina sai wa kwai asase so na nipa nyina sai ka Bible no a Bible say no one in Nyankopɔn na nante ye no one in Nyankopɔn na nante ye obi a oni Nyankopɔn be nante ntimi mfa ensa we ni Nyankopɔn nante oni mfa krono eni adwaman eni ntokwa ni ahohwi bra ntimi eni Nyankopɔn nante azisie eni bra bone ntimi mfa ni Nyankopɔn nante aware saye ni nyama enye eni mfa ni Nyankopɔn nante no one in Nyankopɔn na nante ye no ye pe woni bra so nipa mu odi Nyankopɔn asam so pepe o suruade no watwe ne ho fra de boni bia ho na nipa bra ba sei na nipa obia ye de ono apɛ o ka Bible so nam nyina sei o mokwa wasase so obia bra ba sei obia na so no wade o hwɛ na kwan yie pa o hwɛ ne ho so yie sɛ enne wo ye no wade a o bɛ hwɛ kwan so yie sɛ ne ho bɛ hia wo no Nyankopɔn agi no wa no wanga sɛ no wa bɛ se kwada kanum bi sɛ o ye odiifo da bi no bi anga se Nyankopɔn sɛ no wa ni diifo Nyankopɔn gi na me ni odiifo na tɛ obi anga sɛ me ade tɛ ne ye nya kyɛde enye gift no anga sɛ me minister gift no ade ya de tɛ ne o Nyankopɔn kyɛde o de ma obia na ade ba ko wo mu ne sɛ no wa wantimi ansa ewiase no wantimi ansa ne bere so nipa na ne bere so fo nso so antimi ansa no ade ba ko mu no wantimi ansa wiase ana ewiase ne bere so nso ne bere so fo nso antimi ansa no ade ba ko mu say if you cannot make an impact on the world, don't allow the world to have an impact on you. So when you say we are here and say we are say no nipa dwena wu nipa kochira say boni ase nipa asem bi o kan bi anko nipa tirim and no one so ono so nu asu kwa woteni mu say o mo brabo bia so ndimi ansa no one ndimi ansa wi ase na wi ase so ndimi ansa no wa and na kriofo ebrenu ani yes sa na wi ase sa ye and na political and e ma bebrenu akwanya mesom ya sai no kura refree society mu ade no wa one man say we are so engineer and son so yentimi nsa obi a e ma sa nipa nanso nsa so wuntimi en obi enfri bone a watimu maten ni mu a ma nipa nanso ntwe enfri tene awo mu nso nko bone mu so wuntimi en obi nko Kristo mu a ma sa nipa nanso ntwe enfri Kristo mu da so Nyankopɔn de a so yentimi nsa nyoma mofo a
nyamama fo ntimi nsa wo mo awarese fo ntimi nsa wo mo akomensa fo ntimi nsa wo mo na ene se wo mo no mu ntimi nsa wi no fo de a ensa sa fo nyina so nsa ye se wo ntimi nsa wukuna ma wukuna nsa se wukunu wo nso nyame na wo de nya abrabobɔ ne ya no wo bɔ a na wo de wo so Nyankopɔn a hwɛ yie na wukuna nsa saa na wo yire nso nyame no wo mfa Nyankopɔn akwa nso na esoma wo mu nso nya na wo ntimi nsa no a hwɛ ne wa nsa nipa bia woni ni besa bia wontimi nsa no bia no e ma no nsa na wiase sesa Kristofo ya ye mmeremmeremre na ehu pa yie pa Onyankopɔn efiri esoro he nipa ma abrabɔ a ye bɔ ne ne obɛhwɛ so obi suro no ana obu yade ye ten na ana Onyankopɔn hwɛ Noa wɔso na mahu wo odi Noa ho adanse se ona wo ye wotene ni wo manim nyɛ sɛ wona wakɔ asɔre ya kye ɛnyɛ sɛ wona wo sika wo manim Debi ni mo wotene wo manim ti Nyankopɔn ɛbɛgye nipa nkwa wo awie bremu a Nyankopɔn bɛhwɛ atenefoɔ wɔn mo mudi nasam so wɔn mo suro Awurade na nyɛ sɛ yɛkɔ asɔre ba ya kyɛ sɛ ne asɔfoɔ bi nka no kora nkyɛɛ no yɛde asɔre ba ya kyɛ na ɛhyɛ nipa dwene mu nipa na ɔte asɔre obi so kɔ asɔre ba ya kyɛ na ɔte mu ndo bɛkɔ heaven ɛna dasam na ɛkɔ so Awurade ba ade ɛtene ne yɛyɛ wɔ n'anim ade tene si ya ti Awurade Yesu di na Yesu mogya dware yɛ ne Awurade asɛm te yɛ ho ne yɛ konkon wɔ n'anim no ɛna Awurade bɛhwɛ so agye yɛn Noah in the working car Bible no Noah was among the most righteous men on the earth. Noah atenefoɔ mmiɛnsa paa wasase wei so no na Noah ka ho bi top 3 paa no mo tene yie paa wɔ Nyankopɔn anim a no Noah no ka ho bi paa yɛn ka Ezekiel chapter 14 13 to 14. O penipa no mo tene pa ya tenefoɔ mmiɛnsa pa ebesi odifo Ezekiel abere so de ya na Noah ka ho bi top 3 pa no mo tene yie awasase we so no Noah no ka ho bi pa yie pa nyegenka Nyankopɔn asɛm no wɔ se na 13 ho wɔ se na onipa ba sasase bi yɛ me bɔne edi afɔ abɔnefo sɛmi na me tene me nsa ɛwɔ so na me bu ne pa no dua mu a na me ma ekom eba so se me twi nipa ene mwa aso a na se marima ba san Noah Daniel ni hibu ho a won de won tene ho na obegye won kra Awurade asem nie oto aso fi ho a se me ma mo boni ekina asase ne so na wo dwere esofo na edane afo a emmo nti obia obia ntwem emfa so a se marima ba san ewo so a sameti asi Awurade Nyankopɔn asɛm nie ampa mmarima ne mabani ne maba mpo wonnye wɔn na wɔn kwa na obegye wɔn na asase no de ebedane amanfo je sɛ o panipa miɛnsa ebesi odiifo Ezekiel abere so a Nyankopɔn bɔ wiase nipa abetena so nyina o panipa miɛnsa paa wɔn tene paa ya no waka ho bi Daniel Job ɛna Noah yɛka ne ho asɛm o suro Awurade papa o suro Awurade yie papa o Nyankopɔn di ne tum ɛnyɛ sɛ bia wɔn de no o nipa na sɛ yɛ ne a ba ne ɔmfa Nyankopɔn asɛm ni agorɔ Nyankopɔn asɛm no ɔmfa ni agorɔ kra na because Noah Nyankopɔn da Roma ewiase bi bia ntimi ansesa no sika ntimi ansesa Noah ahokyere ntimi ansesa no ohia ntimi ansesa no experience so Noah we experience niema wo hunyɛ wɔ abrabɔ mu no obi kura betimi sɛ niema ɛkɔ so a je sɛ ebi obi oyɛ papa kura onya yie ɛna emegyae na mafɛ ni ɔgya papa yɛ experience ɛsesa yɛ ne ɛna experience sɛ nipa Noah wa ma ewiase experience ansesa no wɔna koma nyinaa na edi Nyankopɔn asɛm aso na minianom ana wutie me Noah sɛ woyɛ Noah na abrabɔ bɛ ne ɛbɛbɔ Awurade nim atenefo akwan Awurade nim ɛkwan atenefo fa so transa sɛ atenefo akwan oteni ni bia adwena ɛyɛ ho ɔdwene tene ho ɛwɔ ne tirim osusu ade ɛyɛ ho wɔ ne tirim ɔpɛne tene ho na otu tene ho anamɔ abɔnefoɔ de wɔtemi ase a adwenbɔne nko a ɛkwan bi ɔbɛfa so ɔbɛtwem pena obi hu no adeɛ bi ne de ɛkwan ɔbɛfa so ɔbɛkɔfa obi enhu no entɔkwa bi ne ne den ne kasafo ne nema bi ɛnyɛ Awurade nim abɔnefoɔ akwan sɛ abɔnefoɔ akwan bɛyera Awurade gye Noah tum ti ewiase bibia ntimi ansa Noah sɛ ntimi ansa wiase a mo mama wiase nsa yɛ sɛ ntimi ansa wiase a ɛna sɔre sɛ nya atwom yɛ hypocrisy hu pa yie pa ba ɔbɛma Noah no osuro Nyankopɔn nti sɛ ɛnɛ
ye no one dia ye no one ne e wasase we so dia adwene be ne beba ye tirimu ye bere so nipa na brabo be ne omo bo ne ma be ne yesua fi nipa bi asa bi wo mo entene ho ye kwat obi kwatena obi fi a enche ne efie na sesa no obi wo ha da kwatena obi fi e pa na fi ofo ntokwa ne ma bi a e kwaso no na nkomfe ntokwa na nko ye obi hu na sesa no asade sesa okwacha dwuma bi mu a enche na adwuma no na sesa no abrabo bi e kwaso oba warefo kwa na ofrase ye nyema bi e mfata na nowa de osuro awade wiase ndimi ansa nowa wondimi ansa wiase na sam na ndimi ansa wo mo wiase so asam so ndimi ansa no se ndimi ansa wiase na Christopher mo man wiase ansa ye na wiase ansa ye na aka nyangopa nyame bo amehwe nowa ni no oye righteous preacher na oye righteous preacher na say preacher of righteousness ni wo katan ne asem emfa anu akenkan entwato ewo 2 Peter 2:5 2 Peter 2:5 okay Bible no a ye kenkan ka kra bi ni ahwe wose na se onyankopon ankora bofo a wo ye bone no na momodi esum ka bi ahoma chechire ongu asama da mane hu brum se wonfa wonsi atamuo na se wankora de wiase no na mom no wa wo ye tene sankani a otoso nwotwe ene wo je no na odi nsuye mekata mumyofo wiase no so a no wa ye tene sankani no oye righteous preacher of righteousness na onya corrupt preacher on the fe nipa say wiase na aya de no afi wo asam na wo kan wo gum say de be nipa bebre obenya don bebre ni aka say no wa nkwankofu omudi nachi na ye dudu owura na aware self wo bedi nachi akromfo ene nyomamofo no no nam sikade no sikade of anekwa wo ka tene asem no wo ka asem wo tene wo ka nyangopa asem wo badie da didi wo nyini no say na beba wo so sana yeni asofo yi si yebeka asem wo tene ni anko ya defe say ebenya nipa bebre nu adi achie ampa edom adi achi na edom so nyangopon a ehye nyangopon ni monyam ni mo enya dudu owura no wa mfra na asem wo kan mu wa hwene bre no so nipa say de bia de omo patie no ka kire wo mo say enne social gospel nkwana most of the preachers preachie na mebeka won asem pa yi pa ahwe pa yi pa Noah no oka asem wotene wan de fe nipa wan pese nipa bagina tumu nipa de ni tumu oye nanso wa ma nyangopon ewiase na ansa na asem a no nyangopon hye na no so wonka no ene nyangopon asem se na yesika no minu ya wutie me ene wo ene adifuo mu a prophetic ministry is becoming one of the most corrupt ministries. Corrupt ne pa adif ene we adifuo dwuma pa no ene esai kura nipa bi efa dubious means bi e kan krofo nyame bo meka Noah na dwuma yem nso ho asem na de ye kana bra bo ho asem entwa say Noah ene we Noah na de ya ene ye behwe yie pa ene mra enche na me de asemi e ba na wiye minu ya wuti ame so wonya mfa Awurade a Awurade metena omuate na Awurade adaka no enche na fe Nyankopon omkwa adaka no mu wi a Nyankopon batum unya obi amane nka Nyankopon asam njire wo bio so wonya mfa Awurade a na Awurade asam ba na Awurade kasa kirew to na mobra ya ba kirew na wo bom paye entena fie wate bra na Awurade hu mo bono mfa obone ncho ni enkirew Nyankopon kwai ene wonya mfa Awurade na ne bia wonam mu no so won sesan ya ene enka echi wate Awurade bejew being over today is a great blessing ye bom paye okronkoni ene wasem waba me de asema aba nyina ehye wonsa wade de wate wasema na ehu bi aka no no beso osum won wade gye no wade fansa to man so ne bom man kan na ho ba maye enim se washira ye eda wase e wo Yesu din mu amen yo adofonom ene ye chia mu nyina nenso mamo mu nyina happy Father's Day to all fathers. Janum nyina me chia mo yibi mo yibidie nti yenkoswa na yentoa so na brother of Christ won so na me boa mo nse no nso ye kata ya ano kata no e be hya se ye wada nwumere mo nse nso ano kata no mouth covering no wo kata wano no